to a etwa empatam nyinaa bia obia tie abozigi 93.3. We are the best in the east. Yawo Achim Abuabo. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Asem no ba. Nyame asem Ghana no. adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Asem no ba. Nyame asem no ba. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Yes, Lord. Ahinkai FM. He has risen from the dead. Yes, Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is the Lord. He is Lord. He is Lord. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess Jesus Christ is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Let's go. He is Lord. He is Lord. He can do anything. He is Lord. He has done it before. He shall bow. Jehovah confess that Jesus Christ is Lord. Yes, it's Lord in your marriage. He is Lord. He's Lord in your business. He is Lord. He has risen from the dead. Confess. He is Lord. He shall every knee, every tongue. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. You are so beautiful. Yes. Ahinkai FM. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Awamo Messiah including anywhere burate. Yamawamo Messiah including
anywhere urade. Ikunimdi anywhere urade. Da da da. Moye, Yamawa mo Messiah, Inkunimdi anywhere urade. Yamawa mo Messiah, Inkunimdi anywhere urade. When to me no, me red, Jesus, Ikunimdi, where urade. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahinkai 93.3 FM. Ikunimdi. Yamawa mo Messiah, Yesue. Ikunim. Da da da. Yamawa mo Messiah, mire. Yamawa mo Messiah, da da. Boom. Shaba. Oh, grandma, oh, kuno. Oh, grandma. Da. Hey, grandma, oh, kuno. Da. Toro. Yes, you are. Oh, grandma. Oh, kuno. Onyankopon grandma. Awo kuno. Ewo Calvary ascendua ne so. Eye hwan Eye Kristo Yesu wadi bem ena minu mienu nti ofre nu guamanfo ena minu mienu nti odidin a wodo bebre ne de toto no adentia oba beye ye ntem ginafo wasase so obeyi yen di yen free yen atamfo nsam yen ananka ya condemn yen se Bible kasa ya condemn obi a ya condemn se wo de bone ena wone no ekoba na sabrani mu no se obi di bone a ni anu omo ye ne so omo bo na sendua mu na enipa di bone ma bone sha asase so ma na asafo awurade se minya hwan kra na masoma no na wakwa asase so no wakọ Jimmy made a free boni mu wakọ Jimmy made a free amanie mu okane se no esoro ho no mutemdin Kristo Yesu pie free han ni mu na obeka se eja soma me na meko
Onu ni nyame agama no. Shit it. Sha-da-da-da-da-da-da. Do. Asembe na yenka. Asembe na yenka ntrenu. Da-da-da. You-do-da. Bam. Da-da-da-da-da. Do-do-do. Eruntina no pray. O person unu die ntia wote ase a. Na me person me ka kira wa hobrase kwan so se. Eye Kristo Yesu. Ji a wajitu mu. So beba be wu agimi no mienu nkwa. Eno na nam so ma dom adoso ama me no mienu a. Anopai asafo Awurade anhwe ye mrato so. Yenga mumuye, yenga dwamambo. Yensam keka. What I had to say is thank you, Lord. Near Radia ye. Why you? I don't see what boy and hobby. Or the end free January, February, March, April, May, June, July, August. And then the 9th day of August 2021. And then Jordan. It is a beautiful brand new Monday in the brand new week. Trust in God. Say Yankopon di Remuno. Or the Ebequavi, Papa. I don't see no pay there. Simaka Krakai. Nia ye betimi ayane se. Ye betire ni so de akire Kristo Yesu. Na ya manati asese de wa ya maye no. Esonga ani. Nanka yenso ye ne hwan. Abribi ameka sa asem ya na mani so atetere ni suo. Sanse ye hwe ba bia na ye free. Ye hwe ba bia na ye te. Na Awurade afa yen. Aso yen sa. Na wodi yen na manimonyam kwan so a. Ayare me se me mfa 4.5 hours program ni nyina fa ndey Awurade ase. Nanso ye ne se nyeye. God has been good. Awurade asedan kan ayeye nkan and asen kan. Onyame yo owura. Oh yeah, owura. Wasore. Koto jeni na bekoto. Tetre ma be pemwaka. Said Jesus. Eyampa ko Oyowura wa sorry afiri awufum oyowura odiye no nyamabo moto jeni na bekoto Ghana me nyina Mi hunu language ya memfa nkasa na nipa ntemase se Kristo yowura eni nte wose ye bie ya no ne yeda na se hwe anopa menya kwadwo dabi menya kwadwo bie wa no to nyum ni bi Awurade yowura to nyum ni bi hwe sawo koda ma de ache wo no debi ametaka se enye something simple enye bibia eye normal me koda ma ade ache me normal ho ana ka kire o enye normal o na anadwono ade be kire nim niam ya na esi ansa na ade ache ani nyina mu ni papa na san bo ho ban no ahwe oso no ma ade ache. You don't know the battles that happens whilst you are fast asleep unimuntia enuti sa ade ache. Na se wunya te se ye ka Ghana this year
Obuoba Ofori Amanfo Maakye na se ye de nyom ne hyehyɛ so sei na ye kan nsɛm ne sei na se ye da Awurade ase na se ye di ahurusie ye ye dede ye bɔ ye nsɛm a me pakyɛ ye aka me ho na ye nyɛ saa de no ye mmɔda mo ma Awurade sanse Awurade aye bi papa no wa ye bi wate okura woto aduane ma obi baba ko mienu miensa ene waba mu abuo no hwɛ o ka say da form ikunim di enu tina no pensi yasaba eyosom kase jumedi ade bram ya to din se Maakye live on Ahinkan 93.3 FM. Broadcasting from the studios of Ekuya Frakoma, ya wachem abo ewiase afana nyina enso yato agum www.ahinkanfmonline.com my tune in modern Ghana adaroma ubetimi atie yen ewo honomo anopen so your Facebook sign ewo YouTube and it betimi adwene wo ho for our comment or thought or sentiment or opinions funny enough for good honomo every papa me back and kind of come at the amount. On behalf of the solid production team in town, as always, led by Odi Ahenkan Kwame Yaboa, the international killer, the Abo Zegeman. On Odi Animu, says executive producer Jempan Kofi Mengsa, on who fear her, Kwame Asante so her. And up any of the Maakye Ebremo, what from me Obuoba Ofori Amanfo. I don't pay me baba yo chief driver. Now, when you said driving, so there, you have to be very competent. I don't pay you one cast with this year. Obuoba Ofori Amanfo. And I Jordan. A Jordan, so there. Say the money, it is what it is. Daba, yes, Sana, what you say? Na nimdifo amayati ase se ade bia wada sorry anopai o de be said dana se no eno ba be ka ho. It will become part and parcel of you throughout the day. And until now anopai ni ameme de shase your goodness and mercy. I'm declaring goodness and mercy. Say I am beginning the day with joy, with some kind of enthusiasm, happiness, celebration. I will continue to triumph. And it's also yes, for any Jeffa than I say. We are home one mosso. I said the Ankuko Wachewonoa. One year, net the mooning in a son and Danny. Nemo some when Nijia, and net the mooning in a Nijabaya with ya. Okatra won se wo anopai we enkonimdi fo enkonimu beba wa brabom sa okatra won se anopai sane atie bia awurade wangu wani ase e kire so yire so se den enkonimdi be ya wo dia amesi anopai damu ni nyina enkonimdi be ya wo dia okatra won se enejuo dai awurade ani monyam be doso awurade nsanchane be doso obebie kwan ato ba bie kwan nie awurade be men na wasia waboafo sa wokatra wo se me enne mesia maboafo a awurade be sum wato wo nsam sa wokatra wo ho se me ne me ma yenwu owu a yebre nso yenwu mpofrim wo nkwasia kwamu wo sa wo kɔ baabi aba wa meduru hey oja betom animguasie wo yesi duabo achi abusua no ene wo Yesu denimo. We declare the power and the mercies of God. Say animguasie wo nka ye ne abusua ye ne ye ma obi moye nnua ma ne nya ye duabo bi eni wono mo ebenya ye esi duabo bi abetom suom emfon o Yesu dimo ya mitumi kasa wusi duabo anto enya makora ya wi abeto atwene poyi mu Shaba. And it is a way they done and nije be sase obe declare the power of God obe mabro nsama hunu say wo awurade asira wo
na kase be pie ni pani so na wo nim wo honhom se awurade ahyira wo a ontwa mfonyini bi yare mfonyini obi sorry anope yo se anope dia se me ho nyam yie madam tia yare no awurade di tumi di ama tia yare no obedwane anope dia aseme ni nyi bi madam tia sa de no obedwane. God has vested in you the power, and He has qualified you to be called sons and daughters of God. You have the power. In fact, you are the replica of God. And into the Awubeka se ensi was so. And the refia na no Bible no saying. Or send mama to me, Jeremiah, mama to me, send your better tell was so, or better tell was so, near what son was so, or best son was so. I'm a paying command to me and yan quadro. Provoke the Spirit of God. Ma bron samunu se urade wa shirawo ma baifoni unu se nyame wa shirawo amwamwa ho nyo ho moso ene de asmani nye ene ye da wo ankasa ho so wo betie gina no watia saade no a ka kire yade ne se yade free me sokọ sanse ose ne mantampie mu ne nya yare sa. So by the stripes of God we are healed. And in Tanopay okay kind Isaiah Bible say when you fear for nia wa yare mponka se me ho atome nia woni sika nka se manya sika nia won tumi ntu kwan da onka se ne wo tu kwan nia won ware danka se ne wo ware nia won wo danka so won tafo. This is the word of God. Anopay, declare something good for your life. Oh, Sena, what you for frase? And into for Nije Sasia. Fa who se Pesasia. Memo being who now, there be Memma or being who now. There and there of Freo so baby danka and into your torso. Ufie ura sene or Bejini Sika who nibinti your torso. Also, the joy of the Lord is our strength. Euradimu enije enoni yenga hoden. Na sa euradimu enije no se men kanche wa no pay say. Oni wo fiefo. Monka se ni oyare mpo ne ho atono. Ni ya wonwo danka se obe wontafo ta se wa wompo. Ni ya woni sika nka se bu ne so. We are doing something by the faith of God. Uni gidi entia. O se mumu bi wo gidi se sinapi aba. Anka mo be ka kire me poise ntutu nkogu pumu. Anopai se wo be nya gidie. I see God crowning people. Awurade synchrophobia ni monyam. Na omo a ne ami kan wo mo ka bi no. Me hunu se awurade de anuonyam ya atade de se wo mo. Oh. Tawa. Awurade ani monyam do so amani pa bi. Hwesa yare edwane nanka yare bi pese be bowura obi yare na dwane atu afridan ni mu Saba Mami mfa wiem wo brain some no fan to so emamomi wia na yen san to so. We will continue to declare goodness and mercy, signs and wonders. Ewe Yesu dinemo. Ene papa ni say yen kan kire wo say anopai eyade a awia no ebetwe ne ti. Ene da mu ni nyina ye bone tofa ofo ase ayire bi achem dan boabo asane manso across so ene ne importamu nyina wo kire say ensuo enhyeda eni ewiem ene awia no beyi ne ti na abokakra ene ti ya na wa hye ne nso sa ede amame. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba ahinkai 93.3 FM. Shaba. Everybody dey dance dey the microphobia no pay. Ewurade ba
saa yɛ kɛse ama nkrɔfoɔ bi na tie enipa bi a na wɔn egyina nsuo n'akyi I love what I'm seeing enipa bi a na wɔn gyina nsuo n'akyi awurade atene abaa no de akyerɛ nsuo ni mu na ɛkwan asase prada aba bɛda nsuo ni mu na we gyina hɔ ma deɛ ba deɛ egyina hɔ ma wɔn a no mani da so asa wɔn a na wɔn to wɔn ani ntɔ bi anim no mehu sɛ awurade ayi boafoɔ na fei wabɔ kwan to baabi ɛkwan nie ukohyia wɔ bi a na wani kura nnase wɔ nipa we obetimi ayɛ wadom onipa we obetimi ahyira wo ɛno nti na me mo ate aseɛ sɛ onim onipa a wɔde nhyira brɛ wo onim onipa a wɔde animonyam brɛ wo ɛno nti yɛ abrɛ wo ho asema nipa na wo ne nipa nyinaa nante yie so ate aseɛ ebia no onipa a wɔno na wɔyɛ wo destiny helper wo sɛbrɛ mu boafoɔ no ebia ne nyankopɔn ama na anhyɛ suit sɛnea nka wo expect no ebia ne nyankopɔn ama na amobɔ perfume sɛnea nka wo expect no ebia na saada no wobɛhyia no na natade no kora to ate ebia na saada no wobɛhyia no na ne mpaboa mpo asɛe ebia na ne nan mpo da fam ɛne nti wone nipa nyina ntena yie sɛ betumi a wone nipa nyina ntena yie sɛ ne nan no pɔ kan ye no because anopa itie wo mpɛw awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wo bɛhyira wo wo mpɛw awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wɔde adimonyam de brɛ wo maame wobɛnyini akyɛ wonwu da wobɛrɛ nso ya woboa koraa sɛ duabɔ bɛkum sɛ duabɔ bɛkum wo woboa you say you are not listening to us na sɛ wotie Maakye anɔpa yi a sɛ wotie Obuoba Ofori Amanfo anɔpa yi a I speak as a servant of God and I humble before his presence and I speak into your life say premature death enya de yebeto wo ni wabusua tie yesi ye kobodua tie anopa yi nyame bofo se me nka nkere obi abusua bi se nka ye kobom dua kumo na wutiri na ayeye wutiri ayeye asem wa nyame bofo odi kan de ba ye na de na dane and this is what was yenye and I have to obey the spirit of God anopa yi I declare into your life wa wutie me anopa yi drive any a wutie me anopa yi tie wutwi car ne kakra na fort aba ho wutwi car ne kakra na fort aba ho yes eduru baby ya afa car ne kɔ eye fitam no am konkɔ hwema ho tie me say eduru baby a ho eye afa car ne kɔ fitam no am kɔ hwema ho nya ne ma nyina na ye honhom na mom wo mo de ne ye honhom omo de ne ye agyinamoa omo de ne ye wowo omo de ne ye atefre tie ye de atefre awurade nyankopɔn obi bia ya to atefre de agu ne car engine mu atefre na ye bebre awurade je tom awurade je tom awurade je tom amafo eye adwuma no pai no omo ani abre tie amafo no eye adwuma no pai omo ani abre ebinim kura agyan mo ani abre papa because they have realized say abronsanfo atori nyame maso were na no pai I declare I decree and I declare awurade han to sum biara mu abrabo biara aye sum tie abusua ne bi wo no mu anyame bofo atwa o mumfo nyine de akyere se abusua no wo mo de ne se wo ye oba wo ye hwan obewo se ababa wa pa besi su se me ware ansa na wo da bi abusua ne bi wo no mu akoda no eduru bre bi akole wo bre ne ho ase pa afei se bre ne ya aso se wo so wo a mo nse wasoro o kana se mo nka o mo ne kyem so emmo awurade de animonyam to sa fie ni mo obi bia wodi dwa no aboka ena me kasa se nyame ba na me tia sa honhom no e ka honhom enwane e ka honhom enwane obi bia o tie me anopa ya o ye business se sika sase ba na wuti ya oya na wo yam ya oya na wo ha ya oya na wo ha ya oya e wo se sika wunya ya orsan ko san ho yade ene wo Yesu dinemo ogwama Yesu Kristo
The obewu ye was send ya so. Now what tia mu friend ne Janyankopon say Eli Eli. Ni tumi mu na mi gyina no pai. Na me bom pai sra wurade. Se obi bia ye de yade ato ne so. Obi bia ya sese yade ama no. Obi bia ya sese wewuo di ama no. Ya sese akwanhia di ama na awotwe juo da yi. Awurade nyame bofo. One thing Simon koye na juma. Mesuma nyame abofo. Yes, the angels of God, Maakye 7 angels. Mesuma wa manopai, woman kone na mama Ghana, from the northern region, upper west, upper north, one ni na. Nyame abofo, wamunye mwechuma, na buabone ne mpotemo, ofwasi ya yirebi atianse suedro, bebi a utie menka, esikuma dobe brakwa ehefa. Koforidia mesuma nyame bofo say ne one thing sim one meji nyame ma emfiri wowom akwanhia yasese lorry accident yasese oh onyame abofo atene ne nsa. They are working for the betterment of human beings and I no pay one more year juma send ye be besu ye. And we shall declare and decree and it shall established. And to the Amaka one of pay Nina wa establish it away yesu tenemo. Yet yadia na ye touching pumu ye touching yami jem. Eja tom anope wo betia sempa o first mobile phone call wo be ye no e dia sempa ne bebre wo obi mfre won kan awira wo sem nkire wa anope yi awira wo sem bia medija tom awira wo sem bia na medija tom say hello mama oba no wa han medija tom say ye frɛ wa ne e ka kire o say di monyam bia pie ni nti wo so bra beje wo chefa. What are you talking about? Entianche me so near the sports. Edi abeto so the amount. Nanso na ejoda no pay ka kire wo ho. Se wo ebesi wiye. Yenyi wadi mfiri adwuma mu. Wankasa wo brebe so no wakase me ko. Yenyi wo mfiri adwuma mu da. Wontimi ntie program ni yenyi yeyi wa mfiri adwuma mu sase ndi. Ebinom ya morning show. Omo di subiriku na eye. But yen ye di asafo awurade na eye. Eni nti no omo di fa benkuma na nyame di afa nifa. They be all confused wo sa. They can't predict us. Ye na mo yenkura tuo yenkura jan police ni bia ni yachi. Na so omo hwehwe yen wo mu hu yen. San se ye ne osorosoro hene no. Era ye adwuma. Awurade na frɛ yen. Do timi kum Yesu akum ni wia no abekume. One asra. Mame sorry so na fe yam for sports. Emra meto aso fa ma. Na na ya were ho se House of Folk a wini. Na before House of Folk e be wini. Miti opoku